a good year ever form. Who could be some you know? Kwekwana years or this are expose in the bebano. There be openibia na canon na me somono. Or see no, me ma crime my own femba. And so I know Jina Bontin say, or yeah, then upper president. Maybe our better one thing concerning MPP. Of course, yes, she be doing I am. Stay with us. And I'm more shameful and despicable leaderships. And I'm not your minimum. We na egu. Ediane kakane ye bedi akoye numu enyane mpono ye ntimi cultivate muba sedin pebia samuka kan some full editre Ghana for ye kokata mu say hey, and you want us to keep quiet. We'll tell Ghana penny for the truth. Amamo me esi apene ediane kake ye bedi we numu ediane eno dan chenya check Ghana water bodies and Ghana's forest reserves. Now moto amosi Chinese for abeshe Ghana to go we fi him buy Ghana penny for mu hihye mu bi Mpenifomu chichemubi. Yes. Ebrebia onu akufu adu nankasa president no. Ode evenizen galam stop no na se for the buyer ko senior or appointee minister ye owura professor hwan mi refinidin professor bibi ode ne kokosho. Enko wiase no na professor nankasa. Onu nankasa ene ne ba jojo ene ne yire ene ne ba no mu nya ti hyembi no mu tu Ghana egudie ewo fom. Ukobi sa omusu no. Kwekwana years or this are expose in the bebano. There be openibia na canon na me somono. Or see no, me ma crime my own femba. And so I know Jina Bontin say, or yeah, then upper president di no or ye ne kwafo. Wa makwan na Ghana mube hu na mube tini na enche. What on the national security minister. Tell me now so Nyankopon chenye sa na wabo man no. Oh, wabo Ghana yie. Na woni mu nso. And I'm more shameful and despicable leaderships. And I'm not your minimum. We na egu. Ediane kakane ye bedi akoye numu enyane mpono ye ntimi cultivate muba sedin pebia samuka kan some full editre Ghana for ye kokata mu say hey, and you want us to keep quiet. We'll tell Ghana penny for the truth. Amamo me esi apene ediane kake ye bedi we numu ediane eno dan chenya check Ghana water bodies and Ghana's forest reserves. Now, what to amosi Chinese for abeshe Ghana to go. We fi him buy Ghana mpenifomu hihye. Yes. Ebrebia onu akufu adu nankasa president no. Ode evenizen galam stop no na se for the buyer ko senior or appointee minister ye owura professor hwan mi refinidin professor bibi ode ne kokosho. Enko wiase na professor nankasa onu nankasa ene ne ba jojo ene ne yire ene ne ba no mu nya ti hyembi no mu tu Ghana egudie ewo fom. Ukobi sa omusu no kwekwana years or this are expose in the bebano. There be openibia na canon na me somono. Or see no, me ma crime my own femba. And so I know Jina Bontin say, or yeah, then upper president di no or ye ne kwafo. Wa makwan na Ghana mube hu na mube tini na enche. What on the national security minister. Tell me now so Nyankopon chenye sa na wabo man no. Oh, wabo Ghana yie. Na woni mu nso. And I'm more shameful and despicable leaderships. And I'm not your minimum. We na egu. Ediane kakane ye bedi akoye. Understand is not to other probably. Kwekwana na yes. Oh. Okay. Reason being is no be ben na. O nya kudro kase ade a we. Na de obe fi ba ne chi no kire so yi. Sa go do nya na o. Na ke no be tia so kire so yi so aye na be ye. An ko ji na bi so bo yi we ye be kai o. E na wo chi no bi be tia se. Wo ka wo ti bi ka wa no. Na wo fi wo. Na wo se e kan se Down ya wakuma. Yeah, man, down ya wakuma. Kana kawo yonko wani. Yonko search na wakane. Na wanso ani humbo. Wanso ani humbo. Leviticus 19:17. Eti pura nanka oni so dia de pepe o ba kene de Japan so wo. Oso TV suka. Uke TV ni ya ne de oso ampe go so kan TV to amontika. Nanka ya ti so na mo kene Japan yi o dia ye dan ya oso aka no kura ti sei. Ya na o ti pass na o
kakra kakra wa kasa wo si wo bia bia fence na me so no also be president. wa se wo ye no kwafo and no no so be president so dia ma wa fa kwa ya mama So it's clear. Ghana put na the unit ya me na ya me ya fine but na they ka wo ka me kre ti wo ko so ya me tia wo ka munya bibi na mu dia mutime se kire ka no kre and go through mu sama mu se se sika ni na e mu a afena na mo no kura be bi na me be tia wo ka sa me no mu sisi akokro no mu bla akokro no mu kuma akokro ye ya akokro gogo bi asia wa me ka and na wudi we afena wo be di anya ko asem bia ma wo Kristo se wonya akwanya bi wa no mamu Mama waja omo. bi wa no mama ya cha wo na kire Biwanu. bi wa no Nebu se wo attention. bi wa no babu atentire ni na ye di tiam go ko ga be ti ma ko mo ba to papa no mo bi di tuanka na ko ko mu ya na siwi ya se no Biwanu mamu. bi wa no mamu Mama waja wo nyina mama ase. ya cha wo na kire Biwanu bu bi attention. wa no bu atentire Nebu no boni ni ohia ni ase. mo bo ni anya ko asem mo Proverbs 31 verse 8 and 9. Okay. sa me wa bi wa no And then I still hope you. na be tie ni baga e bi aka ma be visit ni ba na be bi adi wa kura be do ne ba na be ba be do the same thing that must do with them and then I you move ya move ya hisa That's you okay. want to be catch us and we na be move Of course. Yes, yeah. you go you mo kakra later be sequence Sir. you know you want to say we be ma ya make ya kura mo bi ti Yeah. wo je ya move bi enti mutimi si ti ni ba sa de bi ni nipa ni ntumi so nsɛkyerɛ sɛ nea ɔso yɛ yie Yeah. na ɛhyehyɛ mo ho daakye wakora wie no Afei na na ɔka. sɛ nipa nyinaa te sɛ me asaa no ne ntie w'asɛm ntie mu ne nyansafoɔ wontumi mmoa yɛ sɛ ne wɔdi awu amena di awie ne wɔsisi afoforɔ amena sisi wɔm awie wɔbɔ aboa amena boa awie na woyɛ nsɔre nti ahwe Dabi. nipa bi a te sɛ wokra na ayɛ ne bɔne ɔma n'anim na wɔsɛ ɛyɛ gyibisɛm nti obi anka nkyerɛ na ɛyɛ gyibisɛm koraa sɛ ɔne nipa nam na ade a wɔyɛ nyɛ wontumi nsɛkyerɛ ne nka nkyerɛ no na wote n'ase na afei bɛdu mmerɛ bi a wone nipa no nkyɛ bi afei na bɛkyɛ sɛ na wonte adeɛ no ase mmente ase a mentumi ne wo nante ma no yie sɛ mekipu na later ma bɛka sesei no wonya me Okay. ɛna na bɛka akyerɛ wo Sir. sɛ mena firi wo nkyɛn a neɛ woka to me so anya nokorɛ na mɛkyerɛ m sɛ ne yɛ ɔkanya nokorɛ ɛsɛ ne tie Okay. ɔhintasɛm ne masɛm Bɛyɛ dɛn ne nipa baanu anante abo. ɛyɛ dɛ na nipa baanu bɛtuma nante abo Gye sɛ ɔmo nyinaa yɛ ata adwene saa korɔ. nipa korɔ no ɔma yɛ adwene baako Amos chapter 3 verse 3. moadwene nyɛ baako a you can boom ɛnyɛ yie ɛtumi serɛ Okay. ɔmo na anim na wɔse no wɔnte so Mm. ɛnim sɛ obibi wɔ akyire bɛka nyansafo a ɛwɔ Ghana mfa Okay. kwasiafoɔ Mm. because na wɔ bibi yɛ boa yɛ a Just like ɔka no wadra no wɔ hɔ no. saa na yɛhu no nokwafoɔ Okay. nipa a ɔyɛ nokorɛfoɔ no saa na ɔti nanamo ade asia me yɛfira nkɔfoɔ yie ayɛ nkɔfoɔ deɛ ɛbɛyɛ ɔmo na wɔ saa ma yie ahɔ no wɔ expose yɛ kristofoɔ ba na ɔno awɔ ahintasɛm ɛno deɛ wo so ammoa me ayɛ expose yɛ no wotena n'anim kyemyɛ etie ne ɔno kaayɛ ma mu bu asɔfoɔ mpanimfoɔ bi anim ase miwa wonim sɛ papa wɔ bibi hyɛ ne to wanka ɛnɛ wodi hɔ na abɛka na wane bɛti sɛ yɛkɔ a wakɔ no ho yaw na ade ka nea woka yɛbɛdɛ yɛ ho obi amfa n'asɛm nyɛ asɛm ne deɛ ne nnipa kakra bi a ɛtɔ me tie m'asɛm deɛ yɛmmu w'asɛm ne sɛ bibi yɛbu sɛta yɛne gu so tonso gu so yɛne atitiri so kyia bebie gu so ka ɔnyɛ nyansafoɔ wɔasua adeɛ no ama adane sɛ bitumi nti wɔ musuban so nnipa nimdefoɔ a wɔasua adeɛ a wɔkura ne munyam ɛnim sɛ yɛfrɛ biribi bɔne frɛ biribi papa yɛyɛ bɔne yɛ bɔne wotumi ka sɛ obi sika nti woanka ɛna sɛ sika ne mmabie na abɛka akyerɛ yɛnkyerɛ sɛ wɔ abɛn mu mpanimfoɔ a bɔ ɔma akyi nyinaa wopɔ sɛ ɔmmɛbrɛ obibi akyi ɔmonya ne brɛ sɛ di a afei deɛ wobɛgyae wɔ me wo saa nipa mepɔ asɛm nya asɛm nipa nokwafoɔ yɛ ne a wogu so sɛne ne sika koraa no woyɛ mfonso a sɛkyerɛ wo ka kyerɛ wo wogyae ma a still a wɔka kyerɛ wo ɔnyɛ anaade so ɔbɛba wo ho asɛ ne sika saa nipa ne yɛfrɛ nokwafoɔ ɛno nso wonya abotrɛ titi bɛkɔkɔkɔkɔ ɔmo saa ama ɛwɔ sɛ ɔdi bi ɔmo akokɔ a ɔmo de bɛbrɛ ɔmo wɔ Okay. so wonya wo so nipa bi wɔkoa no anyɛ nipa papa according to nea waka mmate ɔmo so ɔnyɛ nipa papa Okay. nka
Many for me, for emperor group possible. More group position, you can see a monk. More Cassandra is very passage on the Gobana. Wow. Yes. Going on, I want to study spine. I say, I don't know why I am. One bears and my ass. Woman, you get here. Now we be here. Ujan and ma, somebody is secret. Yes, I'm an ass. But I yes, Of course. Everybody, financial children. If you have come to know, I feel in your way, papa, or me, and some of the classes that I'm looking for. Everybody, my papa. You must be papa, and you're coming to your century class and said it here. So many things, so many things. Yes, yeah, and here. No, that shit that you are yet to show my hand that he. Or when I want to the empire, or when I got the Canadian, but not take it. Okay.